Adofo so me ne wa hia e wa Adom TV me ma kwa aba wo te sen me de nyame asese wo se wo ho ye onyame nkoso a enhira wo no mi akwan hodo ma wo a wo ne gie be wie peyo me a me gina ha edin yam yeso ene ni tekotego na no me no kansem bi a efa ne ma ye yo ho a e ma ye were ho ena me no ka de to so miensa enema bi wo ha ye ta yo ana nsembo ha ye ta bobo ho ena me ye di awere ho ne ebre thinking that mistakes and failures are a sign of doom. Simple, when says sifom. Simple, why be na wadi nkuguo. Simple, and from so be at all. No, I don't say, wait, my brother, baby, Yanasa. Ye, Banasa, and I'm from so way. Oh, minimum baby. Sabita fracture. Or Prince of Bema being warano. On the penny you. Nephew, or quite any movie, you know. No one say me kram e de na me ya me be me try be me yata be me no di mani je say wa fatimo pono akopedada afi na ba ho so bo na me be me so sa one artist ka koyo ba ho ade so say wanu ho hwe it is normal for you to make mistakes sebe tv ani nipa onye pepepe amfom so abata nipa ho na emmom oyamfom so a entremu emmobo mfom so no ho se wo pekwan betima fa so atretin baby ayam from so no me kai emra me work class 2 ye bibia na teacher na make say no so monko ye correction monko siesie da mo yo ye no nya ko transe ne bobo ho ne adwene ho ne ye correction no amake ye correct. Corrections are normal part of life because we are fallible. Nipa bia ni ho a oye pepepe obi ani wa ne nsa so na twajare na empo etrenye brofre ne apem ahunu obi adwene mu ento ne obi bon eboko jata frere say that bia no tere bia won sabe si from tere bia ba enfom so tere bia empo bedi nkuguo obu a odi nkuguo a me de masayi o yi na manye yi o obi a yeye na me de makofa de anyi obi afa kwampa so na me de na me nam so me brei e na obi a de ayeye me de na me ntimi nya bibia pepepe sei san sem aka kire ho no e na ma odi awere ho aden no obi a yeye na me de me nya yi aden obi afura na wadu esoro na me de me fura na ma wai aden no obi abrabo ekoso na me de enkoso aden na me de bia danfon so na atomie aden na de bia me de minsa sifom aden na me de me di nkuguo na ka wana di nkuguo no so on sa sifom na udi nkuguo ana fom so to wa anu chese wa abrabo abawe ye o e chese na me bo ha bia wa anye na kwampa so ya se wusua se da be ye no obi ani ho a odi nkunimu a wani nkuguo da na mo suahu na osua wo nkuguo mu no na ma otumpo ye nipa de afonso wo ye ho woni a ye ne won di akoni aban fonso wo no ho ye beti ho aka ho ye be dede wo adada ho ebi be ma won sa sifom nya ya ne papa ne be ye obone nya ne fa akwampa so no timu po ne so do be fa akwambone so enye obi timu po ene otimu po ti kwam bia so no woni ane won bubra no nya nya wodwe na won adwene ebi ba ma won sa sifom empo nya wode tare ya wadwe se ebe tare akose we na be wai enkuguo beba amfom so beba ahwase beba nemom eba emisa se adan na me de bia me no ato ne mfom so hene enkuguo hema wonye enkuguo hema na wonye mfom so hene na wonye obi a yede wode de bia won se besi fom yese wo trase na bisa ho se ede ne ba ya me di nkuguo timopo be na me faaye ana montuo be na me toye ede na ma nwene hu ye a ma me nsa sifom wan na me ma na kwan ma ne ba ma brabo mu na wadi mi ani adi minya den na me kofa beta me ho a na atumi se ye efi na ko isa di pa na me ma na emu ma brabo biom sa adwe me nwene biom. Now I have a new feature day menya da foforo ene bi bo ha me yo ye nipa bi wa me no mbo ko tata frɛ ani se me no mbo ko tata frɛ no bi be yi wo mafuma brabom na me yankasa mapekwa mafa so e de safata masua de won gugu mremu na mayeye akwanside bia atome no etome e ma de sua ka kire ho akwanside bia atome no etome e ma de sua mensa bia esifom no mensa sifom se mesua de afom so bia aba no e ba se mesua de ama se me mfrɛ me ho se me de me mfom so hene me nkugu hene anankugu hema da bi se otimi esore waka
epa akade usua de na mpo unya na muntuo bitu a bebia wotra ya wotehwe no betime agina ho agina brane ayeye bebia amanfo ehu a wosere wo no betime agina atona muntuo emu abonsama ma se oye we de eto no ento nti watimi akwanim abrabo ye boy de usabesi fom afom so beba nkuguo beba tere bia enkoyie tere bia wotimu pa wo no enko ne sa entra ho enwinwi emobo eni awreho sore na mpo pe akade a betimi da kan abrabo ho na bebia wotehwe no wasore aprapra ho na wakọ anim abo aponche babi o ena enkura bi ato amra ena okoto amra nim na okoto amra mu no amra ni amra donko da bia na osu wopeko abafa so apie na afi ase wotete brono ho sofo de woni yese obeto anwea gu no so na wakana ahye anwea nim no wakuno because afi ho na adwene na abo na yeto anwea ne gu no so ara aposo no ho na wagina anwea no so nya to na aposo no ho na wagina so na waka me sa enti oposo no ho na anwea ne gugu na ase a na ama abasoro prekope anwea ne ba so na uhuri epieye yeto bo wa poso ho me ma na ntare wo ho obi na ka asem bi a enye kire wo obi na ka de enye a ensem fata kire wo mama ana obi ena ma wonsa sifom poso ho me ma na na adwendwen wo wadwen poso obi na ka ase wo de wonye yie me ma na nya obi na ma wonsa sifom adwuma mu abrabom na ware mu me ma na nya poso ho na gina so na sinkete na se de tie bia no adwen foforo abefa no be mo watwa na monto foforo ugina kane ne omane mu a woda ne kane nipa na watwa na monto foforo a woda ne nipa foforo ene de amedija won se emfa ho de ato wo emfa ho bebia wonsa sifom emfa ho ne ofo se wanya wo emfa ho fom so ba abrabo mu nya ato wo bia no betimi apa no aduro asode afrimu se osesa se da obu ho atemfa se osa wano kasa ne wotimu pokasa ne mpo opa akade na ope emwa afri obi onim ho papa mensa sifom bo ame papa anko ye dia na metimi ayo pe obi ono so osuahunu a wo nyansa obetimi ahye wo nkuran ne mpo bebia e kan se ka waka ho no wo so be sore etona muntu akọ anim onipa se da tie bia no mfom so ho se da tie bia no nya se da apɛ na abenya no se da tie bia no nsa be sifom se da tie bia no obedi nkuguo na nkuguo mu na yegina nya yedie mfom so ba ye pɛ ne ma betimi aye na ya sakra mu wo se sifom a enyina ho enya ense katandem sode na poso ho sa abo na me kire wo no na ko anim aha na me do besie edin ya me so ye ni tekotego na ya me de se wonya amre etie mie onyame enhyira wo wakina ebehia